OKFM 101.7. Abrabopa, now and now Okay, 101.7 FM Suni. Ghana de Shimaima enenumre memamu nyina ajo. Ebra sunsi ede Abrabopa dwumadi ebremo. Sene edru ebra da numra yetena se na yedi ye ho nkomo. Obra no edin. Obi obeka che se abrabo no edafom bia na odi agoroye na ada. Abrabo no edin. Enti se wonya nimdi a eboa ma wodi wana mo sisiye. Eze se wo kọ baabi na amena bi da wanim ne ma hu sa amena da hɔ a ema wuduru hɔ a wobehu ne wo bɛyɛ sɛ wobɛbɔ atra ana wodi bibi bɛto so no wanante so ba wo ni nimdi a wonamu a to na wakwakoto amenanim na akwakodi unya eti sɛ wotie Abrabopa dwumadi a na ya fa so edi nimdi ne akwankyerɛ amawo na wode abawbra ya frem ya Akosua Aboagye obetimi ya frem ya Akosua nhyira wo nua ba Akosua Aboagye nene matena si na meka wo sɛ Abrabopa dwumadi obetimi ahwɛ wo Facebook live no ɛyɛ okay 101.7 Facebook live ɛyɛ okay 101.7 ɛna YouTube nso ɛyɛ okay 101.7 YouTube ɛyɛ okay 101.7 ɛna nkɔmɔ a yɛba bedie no sɛ wo question bi na pɛsɛ ɔde fa WhatsApp anase message a memfrɛ line no ɛyɛ 05018300803 ɛyɛ 05018300803 05018300803 eno ni line a obetimi de WhatsApp messages anase ode messages a wodo be fa so de abane akenkan ewo Abrabopa edwumadie so Abrabopa dwumadi ye chance a eya yesua de na ene adesua mede ma wo ne say forgive and be free orofo fa che na ho ntow forgive and be free fa che na ho ntow ye fre oye awura bi ana wo ba bi e fa no Oprah Winfrey fi say sabe wonya 66 years nti wanyini ya ne sa na Oprah Winfrey munim say wo ye talk show host and afa so wo ye actress or a television producer or a media executive or a philanthropist. Na yenyina yenim the Oprah Winfrey show ani nim na or ye park si e wo Chicago na no mu hono a na wo de eba wieye o chance from 1986 besi 2011 na wo ye fa the queen of all media. Na Oprah Winfrey Oprah o won sem bebre fa ne ho na the story bi wo ho a many boss na eyade bi adesua wo mnam se we de many Abrabopa bedwafo ebeche ne maame wo no no wo sua no na ne maame de ne ma ne nana na ne maame koye eti wan hu ne maame biem na wo so nyina no odwendwene ho sede nka wo nsa wusu a wodwene na nka me maame ti sei ka me papa ti sei a ono de wanya ne saa wan hu ne maame da eti na braba wo te penten kwa wo ne nana te na ne nana ebo no ene ade ekire obi to ne mo na ema ne nyem ye nyinse ne se ye akoda ne firi mu na braba penten kwa nam se wo ye bibini ebi mu hunu se ne ho nya fa wo ye tuntum ne hwene so na no so ene ade ye di na tem ne ade ne bre bebre nyina echi no wo ahu ne maame enti nyame ye na domu a Oprah Winfrey show ne ba so na wo chance ye agidin no ansa na ne maame pe ne kira kwan entinka owu yank owu kwa maame no nko ni no ebra eniema chance ye na afede ne din epeja no ena maame ne tesese ye ne ba no a wo no na woto ne twene ye no ma ne maame no nese woni ne nana na tena ye opa ne ba bi faaye no afe no wate se sa akoda na woto no twene ye no woni efe no Oprah Winfrey no a wagidin no ansa na maame ne be hwehwe no na ebra woni ne maame hia ye no in fact na emodin pa na no na wo se na edin so de be chane maame fi so oba tan a wawo ba na wo beto oba to atwene apa ba bia fa eti akoda na owu yank wowu wanhwe na kira kwan da ba wonyine wie na wono apre ye na wonya ba bi gina ye de ene wo ba be hwehwe no na eye ne din so de ne maame bɔ na e be che no na enso otimi de ne maame bɔ na e che no a eno na make say forgive and be free sanso ena ye maame Joyce Meyer a wono so so wakanya me asem wo ye Bible teacher wono ankasa ne papa
ɛne ne die for several years ne maame hui ne maame anya ho hwee eduru mmerɛ bi no na ɛden so ɔde bɛkyɛ ne papa nanso onyame ma nadom ɛma ne timi de kyɛ no menu a wotie mi nim bɔne bi a obi di ayɛ wo obre ya wo ye boy obi eni ho bɛka kyɛm sɛ Akosua me de misis obi entia me nan so da ebi nsi da sɛ wo ewiase a yɛte ase yi ewie yase na wo si obi anya wo bɔne da obi betia wo nan so obi bɛfom wo obi bɛyɛ wade a ɛya sɛ wo asase so kora yenya nu heaven de wo bɛhie nipa bi a wo mutiri mu ɔden nipa bɔnefoɔ bɔni ayɛfoɔ nipa ɔbɛyɛ ɔmo papa ɔmo de bɔni bɛyi wayɛ bɛrima wo dɔ no wɔba wo dɔ no ɔbɛ disappoint wo bɛhie bi na sɛ wo hie bi a wanhwɛ yi a saa deɛ na ɛbɛto wɔ no ɛbɛkyekyerew menka sɛ ɛda fam emu ɔya ebisɛ minim abaayewa bi a wɔno ankasa nadamfo a wɔne ne to nwom wɔ asɔre nadamfo no so wɔn kogya no wɔ baabi okogya ano no nadamfo no sɛ na wɔne ne nua hyehyɛ ho ɛna ɔmo to nadamfo no mo na wɔno ane best friend nadamfo pa wɔne ne kɔ nakra na no na nadamfo no ɛne ne nua bɛrima hyehyɛ ho na awie bi wɔn wɔ so mepakyɛ okogya me na menkɔsra me wɔfa wɔnim sɛ nadamfo no ne ne kɔ baabi sɛ nadamfo no ɛne ne nua bɛrima hyehyɛ ho ɔmo wura adam wɔtena so meba na wɔgya ne hɔ ama ne nua bɛrima na bɛwure pu no ɛwɔ dɛm hɔ wɔ best friend a wɔne ne to nwom wɔ asɔre wɔde bɔne wei yɛ wɔ ɛya ɔbaa bi kan ne story kyerɛ me wɔyɛ adwuma ne kuru kɔ China kɔfa nneɛma ba na afei deɛ ne nadamfo so ɔpɛ sɛ ɔkɔ China ne bi wɔka kyerɛ ne kuru sɛ ne kuru mfa ne nkɔ ne kuru de kɔ ekɔ wi asɛ na nadamfo no agye ne kuru afiri ne nsam ama bɛrima na bɛgya no agya ne ma mmiɛnsa de egu no so obi betimi ayɛ ɔbɔne a emu ɔya nanso sɛ emu ɔya no a wanhwɛ yi a ɛbɛkyekyerew ɛma wo nkɔ w'anim da ɛbɛmu odi yaw ɛbɛmu ayɛ beta ɔyawdie ɛbɛfa wakoma ma na Oprah Winfrey na ɔno nso fa ade emu ɔya ɛna afei nso ɛyɛ Joyce Meyer ɔno nso ɔno ane papa a wawo no akwada papa wo na yes no ɔno wada akɔpem so ɔbɛyɛ teenager na wotimi de ne bɔne kyɛ no wɔn nsɛm bi ɔmo kaeɛ no ɛna mepɛ sɛ yɛnyɛ mu afutuo wɔse forgiveness doesn't mean the absence of pain ɛnkyerɛ sɛ adeɛ na nipa no de ayɛ wo no wo de kyɛ no a na kyerɛ sɛ wonte yaw no ɔyaw no wɔ hɔ obi ɔbɛka kyerɛ sɛ me wura fi koraa menkae no dabi ɛwɔ hɔ na mmom ɛyɛ gyinaeɛ bi a wɔsie sɛ me de bɛkyɛ nipa no sɛ bɛyɛ memɛde me ho efisɛ sɛ wɔamfa nkyɛ nipa no adeɛ na nipa no yɛ wo no ɛbɛkɔ so edi wo so wɔn kwa na nyina na asa ekun enti sɛ mabrabɔ akwantuo mu no mekɔhyia wo baabi ma woyɛ me bɔne a mɛma na si hɔ a mɛma wo ntoa so anyɛ me bɔne sɛ mekɔ so ekura mu a na kyerɛ sɛ emfie sɛ mefa sɛ emfie wɔ ha na nyame de ama me emfie duɔko no a adeɛ baako bi a na adeɛ mienu bi a wode yɛ me no ɛkyekyere me saa akɔpem sɛ mewo me mma wo saa tumi no enti me past na wonya tumi yɛ me bibia ɛyɛ a me da akye deɛ memfa ma wo enti fa hyɛ wadwene mu sɛ adeɛ na wo nua bi di ayɛ wo wo dɔfo bi di ayɛ wo adwuma mu kɔnkɔnsa bi obi akɔ akɔdi am yɛ yi wadie obi ane ne yɛ adwuma odi sika adwane no wo de bɛkyɛ fi sɛ woamfa nkyɛ no a ɛnya de a wo betimi apem de akɔ w'anim na ɛyɛ gyinaeɛ a wo besie a nyame betimi ama ho adom na wo so watimi apem de akɔ w'anim forgiveness is not reconciliation sɛ wo de obi bɔne kyɛ no a ɛno nkyɛ sɛ kɔfa nadamfoɔ bible no wanka no wɔ baabi a sɛ wo de obi bɔne kyɛ na sa kɔfa nadamfoɔ anka saa wo de kyɛ no efi sɛ wonim sɛ na wo so yɛ de boyeni ɛma wagye nkwa Yesu Kristo bɛwu gye wɔn kwa bɔne nyina wo de kyɛ wo de a wo de w'ani bɛto na wo nua no de ɔde ayɛ wo no wo de akyɛ ne bi etu bɛsɛ nyankopɔn ho adom sɛ wɔma wadom emu dɔ na fa egyina wo naso forgiveness is giving up the hope that the past could have been very different menka sɛ bi anka nneɛma yɛ sɛ ya yɛmfa nsa saa na ɛsɛ sɛ nka nneɛma yɛ deɛ si yɛ no na ɛsɛ sɛ nkɛba saa deɛ to wɔ no fa ne sɛ na ɛsɛ sɛ nkɛba saa menka sɛ nka nneɛma sesan ama ne saa yɛmfa ne sɛ na it has to happen na ɛsɛ sɛ esie etigutum na pem ɛkɔ w'anim ɛna deɛ to so biem forgiveness is like medicine that can heal your pain wo gyemu ɛde kyɛ a ɛno na betimi amuwa wo so no wo kra na wura ho no wo bɛfa onagye ne akwantuo mu a wo de bɛkyɛ ɛwɔ mu a wo bɛkae ɛwɔ mu ɛbɛyɛ wo ya nanso wo de esi w'anu so sɛ wo pɛ sɛ wo duru baabi a wo bɛyɛ free a saa deɛ na wo nua ana maame ana papa bi ana wadamfo bi de yɛ wo no ɛnkyekyere wo eti wo bɛkɔ so apem akɔ w'anim forgiveness is a gift you give to yourself ɛyɛ akyɛde a wankasa wo de ma wo ho a emu dɔ. So we read Romans chapter 12 verse 19 or say, dear friends, never take revenge. Leave that to the righteous anger of God. For the scripture says, I will take revenge. I will pay them back, says the Lord. Onyankopon se fama no na awreto nyina wo no. Onyame wono ankasa ebe take revenge ama wate.
Se ebi a wokra ka sa wo revenge a wontimi wo revenge akwa kosi se de na abetimi aye oyawde no wo na bedi unya e de yare ye be ma wo etika se Awurade magye mu ama wo wo se awureto nyina wo etu onyankopɔn no ankasa wo gye mu ma no a wono a ebeto nipa no so wore e de ama wo ena wo gyan sa tumi no de matwedi ampo onyankopɔn a wo se ade ba ko bia betimi aye ne se wo se bompa ye ma sa nipa no de make ye mu odin wo bia waye obone a wo bompa ye ama no no nanso we are on a journey to heal ye nam kwan so ye ho beto ye eti ebe ye bibia me ye ho atoye wontimi mompa ye ma wo bi na ebrekro no a wontimi ntan no wontimi mompa ye ma wo bi na ebrekro no a wontimi ntan no eti nipa no waye obone a eya no Bible account in Matthew chapter 5 verse 44 was it, but I say love your enemies, pray for those who persecute you. Enti bompa ye ema sa nipa no emu oden wo de da kokra sa wo ba na wo bi wo bo nipa ne din kra na ye wo ya na so se Awurade ba bia nipa no wo bi ehira no ba bia nipa no wo bi aboa no eno na wo de wano eka no na efa wadwenem na eboa wo ama watimi agina wo na so na de etwa to obetimi aye ne say stop speaking negatively about the person. The more you talk about it, the more you hurt yourself. Ade na si ye ne sa wo ta ka ho asem da bia ene wo ho ntawo da wo wuhia wo bia na wo bona mane wuhia wo bia na wo ka wasem a wo ho ntimi ntawo da enti jai ka ade na to wo no jai ka waka bi ye wako okotodua ni di kan che nyankopon wakra che nyame say I'm casting all my burdens onto you medemade so nyina e ma wo why you honest with God what pay mu aka che Awurade say ade na nipa ne de ye wunie na eye wo ya eti wo mo ne fa che se nipa no ena wo so obo wadwene posa wo de be che se nipa no eti jan se wo bia wo be hia ne bia na wo bo na mane no if say the more wo ka ho asem no the more no na oyawdie no eye kese enti to wano na reka ka wano tum wakokotodwe ni maka che nyame nkonkona wi a fama no na wono ankasa ba bia se so de wo fa no wo mfamfa saa ne ma media ma wi se wodi so nkakra enye dako if say de nipa na de ye wo no eya na nso nam se wo bo wadwene pose wo pese wo de wo hunti enkakra bedrum rebi wo bompa ye manipa no wo nyame kasa wo ho wo se nyame ho adom wo nka nipa no ho asem ni di natem na wo bo amane ye bebre na wutu sam na mo no e bedrum rebu timi se wa ye free wo ho atɔ saa de no wo kae a wo besrempo e de aguso enti forgive and be free any encranshasem amede ma wo ewo Abrabopa edwumadie so ene ebenade. OKFM 101.7.